de bronya no anche na aso me amata asremaje adwa mebeken kan samidi ama wo no medin ene akosia eje wa akode boaten ansam no wankasa entuemu eni anano joda ye twamu no ye de asam kakaka eba somye ewo hot bite kase boso ebro ba pa kosu ago aboje wotena na dwamu na ane nyina no afiri nkokọ kwawu na nkokọ kwawu ne bada dwasa nwumtoni bia no wahase a no won fefe edeba fada gaza fada nipa binom kwa wo no se kan ye wi akire wochi na nanom wonse do ya den so epieye na sa video no wapieye no pictures no ba ye no ebusua na no anyan pa ebimu kire se eye gang mienu afanu mienu ekuo ana chese sa ntokwa no asiye won mo nchen ya na sa nwumtoni ya wahase a wo fefe yi fada gaza na waka ho bie na efre sa adwoada no bapem ne no eyade se bambo mu nsampanyefo ayiri mu pa ewo nkokọ kwawu a anya sam ketoma na eno na na ma ne boy yensa ka kiro se ampanyefo ya bambo mu nsam da won mabamu wo kroponi mu wo mbo anan ekwa agogbroshi market na wo mkokoduri no mu yesa da bi ye wo structures ni bi won mu a nipa no ankasa kwabrane da sani na wo mu ankasa hyehede asi ho ebi won mu antampe ho adwuma no mu ye no ebi so krampo won mu akyese enuoma ansam fata geto na won mu hyehye ho no mu a na nso ntu okwadwirigu yi na won mu dwirigu ye na busua nya asam keto ma yase nso hwewa wo se hwe nkasa pekye so sani ekromafo ne birim ne maburu ne binom ane abambofo ne de bomuo no na ano eden ye kwa ma no so na ye ne ba ma to obi yi adom akwakodi enkomo ato obi madwai ejo so bajiwa moni adwuma wa ya de pa boya enkomo asem no wankasa no ya dai na afedie abambofo a won mo kwakohwe na won mo yi structures bi eni kwa sisi mi aye sisie ekwawie seyi yo but asema etifo nyina kwa bana se na odi kan dia to etifo anim no na anu ahomete sem esi won kokko ma nipa ba ko fa mutu anana no won se binti ana na kwa West Municipal Assembly ya banka chipani no nyamfo tami mu halidu edi anim ane mensi no bambo gina tuku etu ana mo ko agogoro sidwane hwe anim wo se omo ko akoye demolition na wo ho na oba ne ko fa mente me ho ase kakra eba ene se ade ne ko ye putukuru enti enwa na ne twantem ansa na ne omo ko ye demolition no na ne nansa na omo de demolition notice na eviction notice no eko ko bobo structure se wo sa area ho no ehu ene nkofo containers adan yankofo team nyina no ye de eviction notice ko bobo mo se ene dey ye ba be ye demolition exercise ho etina nkofo adwen yo mo se container na se dan bia ye de paper bo hu bia no ye ba bi diregu na enna na ma mo koma wo so se omo nye bone omo ti we omo nton cocaine omo nton wi omo nton tramon omo ton red enna omo numbi enipa kura e ba be ye sa ne ma no ho a omo na be ko omo ntokwa ma ko fetutra se media be omo fi ba bi na ba afie ho be ye sa omo ne ma no enti se oketra ko wi ne maku na ponjina ni kwati hu fifi de na se eye emu ye de mom eno na me ko fa ba ti be zikaka de bai na so bra mpanifo bai na ban ka chi penu no nyamfo tami mu hali bi kire ye se notice no mo de tata containers ne edan ho ne de enche so mo ba bi dwiregu ye mo no mo de bon ka ye mo ye mo pe omo be ba get to ho na omo ba bi bubu structures a enya no menum nu bone na nkasa ho no mo tena ebo mo sese ebo mo ho adwa no ma asundwie ene abotose eye mo nsem kakra etimi by ma exercise no ekoso na ade ba ko ne se ne nipa bi susu se enka abrantie ya efren kwasiga ya ono ne fadagaza ni nyantokwa umtwitwa omo fadagaza ne to anan mo nde do no ono ye bia ba ewo sa potem ho omo susu se bia ba mu ho no ho ne ton contraband goods ni nyina bi ewo ho it is a banker dipeni no ne mansi bambo gina tiku ni se omo ye demolition enka ono ne ba no ene ba bia o ti odiri djuma no enka omo ko dwiri ho nyina nka ho emo mu hu sa fe die ba bia ton ade na nkasa no ye tu ase eno ye concern nkofo bi ewezi ya eno so ekofa de kakra e de ba bia na 24 exercise no but we dey we no to nchen dia ye be ka se enne demolition exercise no very successful more de wa ni gina sampotem ho
ya ewia kora no bo humusuo kofa ho asembeto na kampesa na dwono empenifo hweye edwiri mode wani nyina ne mme idua ya no mabobo nkunya e wase a Lavis bench bi ne obekọ no tete so abochinku yo wo niam ni nyina no empenifo edwiri ho nyina da entabodan a no mabobo ne kakaka wo ho o madwiri ni nyina ama eho no ada ho ya wa me aso ate se omunya ne sa keke omudi omani ebedi ekiri ewo ho na oma hese omo enkofo ne san me bodompim emenum du bone eme fa plans a omode ebedi omanfo bone ewo enkoko krum ha na enye enonko a menua ebra demolition exercise no ekoso no na bambofo nso enam nkoko krum bambofo a eka mo asem ya police for fire service for immigration na police for na lead operation no emia ya hodo ewo nkoko ha obi ani nia onfa na nyi ko hunu da krate ha de nubone edwadi enene no ene koso ha friend say get to no a police for eye on announce operation bi wo ho na enya sinkuma say omanfo no wo ho a no mapie ho na omachichiri bi obehuna no mapie no omachichiri bi ekowi ase no nipa bese dunsun ena ene apolitifo etime kire wo mu free ada getuza eno nso ewo nkoko ha na no aye kasa me wetefo asote eze nkoko ikuru bi asa oba mu a menia enema bi wo ho a ye mfansie bio de se ba bia tunu bone obie ni agugushi we Sompa FM egrofo a wonu mu atifie tu so tie ye die kura che so monkwala abrebu nyina no no biye nim se ho no ye tonu bone ewo eho ba bi ti se nkoko adu agiri sei ye se ho ukọ ho a edru bi ewu wiase a ye num bi wo kro ye num bi wo wiase man yie ye maburu die a omode eno mo ma omo ye ha yi adu agiri ho ukọ ho a obi nya bi ho a ye nyina ye nim eni atran ho abesi le but then a pretty foot you and a move where I get to the nina eho de enipa na omoko chichire omo bori beka se omoko yi soup ho mensi ka chi aboya mane se uya gugushi ye omoko dwire gu ifi ho a omo be san so akọ ada getos no na omoko dwire gu but ai ni nyina ne se be bia omo tena no ye nwiri ho ni nyina mu na fe omo ankasa ne hu kwan a ye de omo be fa so ene se ye futu se ye nkyerɛkyerɛ o you na assembly no asase de afi ho na mum se ebe gya ma ba bi omobo omo agya no awo ho na yaka se ye tu ana mo foforo bi na hwe ya na ankosi hwe then ye di kan etu ase a na ye ne omo a se bi o mato ho ntentan no etimi edi nkomo ya bo mo konya san hodo so se ne be ya inu mone ho adwadi bebre ya asore won kokko ha ma ne homene so ene ya wo bi sikan ama bi famu ni ade no eto ebetimi etwa desabra me no ka say de enkoko edaboko binia enti na no yewra structures na dodo say na wanka sa wodo wani bubu a wo mdwiri guye bede mani bubu a bese ensia bi de embenfo eka gu fom na uyi structures ni fi ho a tell me di kan no obekọ na o mo tetete wo mini I saw do university campus a student omo in the class tetete nkunya so ne ade a obi bi bon komo ne bi esi ade ne ade obe sai area obe do sa na e hote obe mu se omo samomode wane ewia na se kota na no na omo tetete ho ne mamu ane mayu yi no mabo jenku territories to be any baby and territory kopem aha di uni monipa udi na chia udi baby and territory wo ni baby akwa esesa okotena na chese omo ye omo niema so omo sole anopa no betena ho saa do ho be bwa na jobe ni ohu gina no be do no da so tete ti sumni mu ewo emodo anase di omo dri structure ni gu form no na omo sanso edri nua no ne emodo wa ne be bia ama tete am no ka say de eho aye clear anopa no kwa yidina ho na afresem Sompa FM ebinu aba ho asa say de no o mantinya man di later no ma be gina mantwa je o mo he ne ekoso na bienu bi di nkomo na say se ba bo ka say
nyai di jamaje be bobo ha na yegyina de yesere etete de oduru ho a assembly no ama ehwada so ehwada ho pa bibie ni obi yɛda nyame ase sɛ wɔn mayɛ no saa wae enti bɛmɔto atobi mayɛ no wase na yɛmfa wo nsi biribia no yɛbɛsan so aba wo nkyɛn bio matimi ni aba abusuawa yɛ bɛma atobi yɛdɔm ɛne yɛne no kasa yɛ ɛfiri nkɔkɔɔkɔwu no na ɛsɛ ne na ɛnɛ na ɛkɔ soɔ ɛne nkyiwahyew ahodoɔ a na ɛsan no nam wafa no ɛmu kakra ɛne yɛkɔtiiɛ no asaseɛ no na ɛsɛ na akɔakɔyɛ den ɛde ama assembly no ne kuropɔn no sɛ wɔn bɛtumi aka wɔn mu kyerɛ pam ho na wɔdwiri dan dodoɔ no a ɛtumi ato agu nanso na deɛ nyame ayɛ adom ama dodoɔ no adeɛ wɔn mo dwiri ato agu yɛ asomdwie mapa ɛtumi ayɛ adwuma na asɛm yi nti yɛkɔ ɔmo no so ne yɛ engineer Richard wɔgyegya akɔakɔtwetwe nkɔmɔ works department yɛ no ɛwɔ poyɛma ntamu kɔ west ɛhɔ nom ɛna ɔde ne dwuma yɛnhwɛ esi ɛbɛnya ɔpanyipa no ɛwɔ ahoma no so na yɛne no ɛdi nkɔmɔ sɛ wohwɛ mu a na anuama mu akɔakɔyɛ den paa na assembly member ya wɔno nso ɛwɔ pom hɔ ɛyɛ onmonyamfo kwaku mensa wɔne nsɛmtwerɛfoɔ ɛkasae ɛkyerɛkyerɛ nsɛm kyerɛ sei Kɔman mumma ninye obi amedi obi abɔne aban na ɛbɔ mo ho ban MC ɛbɔ mo ho ban assembly member ni ɛbɔ mo ho ban obi a ogye de sɛ yɛayɛ biribi atia no mmerakwan mu no ɔmra assembly ko agya yɛnim sɛ mmerakwan yɛnto mmra yɛbaayɛ memu dan memu structure na mmom no mehwɛ baabi a bɔɔdeɛ ennua asena ɔmda mu basis no ɛno na yɛakɛlɛ ɛna yɛfrɛ no gatos tɛmɛsrɛm nsɛntwerɛfoɔ momoa na dwumadie ne yɛnwie yɛgu so kacha no yɛtɔn nsa wɔm nɛ ɛkwan a ɛteɛ no position ɛwɔ mu no ɛnyɛ nti yɛbɛbu na ɔma to ɔmo bo ase ayɛ ne kama eti kasa no a ɛkɔ so no saa yawdie na ɛkɔ so no mesrɛ mo so obiara nka ne koma to ne yam sɛ ne MC kan no adwuma no yɛnwie yɛgu so ɛyɛ yɛma saa adwuma no ɛnyɛ ɛka ma wɔm asambre no ɛbɛsom ne yɛayɛ biribiara ayɛ kama ama asomdue aba deɛ ɔmo ka sɛ yɛmubu structure wei sɛ enwan wɔ mu pacho before say enwan no na sɛ sɛ pɛ baabi di ɔmo kɔ yɛn ni baabi a ne yɛde ɔmo kɔ yɛsrɛ mo deɛ yɛyɛ no yɛyɛ biribiara ne kwan so Ayaya bibia ne kwan so na kyesa atumi aboa ama nneɛma nyina da enso atumi akoye wei nkɔkɔkwawu ɛho hyehyɛ mapa ɛna mpanyimfo ade agu akwanmu no na yɛnkɔ ɔman so ne engineer Richard ogigya nso ɛnkonkodi ɛnkɔmɔ ɛmfanfa ho engineer Madwoy yɛma mo ne adwuma nso ana yɛte sɛ ɛnkɔkɔkwawu Jumadia sonko bi a mukodi ye wo ho no na kyese na ano eden pa na mame misa se sene na mo hwehwe no no saa na koi sansa ahyase ne yete se menteme wase kakra asim engineer wotemenka wotemenka panyi engineer ntemenka yi arusa ya bomodin asa yensa beka engineer ogigya wa homa no so na ye ne no atwetwe enkomo na afei ye hunu sane asem no wankasa ne pomasi bro esitie sanse sane na yetete no asase no fitiba sa wiane mu de kro no na ano adin pa eno sa enei atumi akwakọ wiese na adosia modi ye chi wo Facebook no so no momre Aya Sompa 106.5 Accra. Sompa 106.5 Accra. Na momra mete bia nkone yansa no yewran kodi nkomo. Engineer Madwoy. Yenua. Mo yadase. Anda yate san kokokwawu na nyasam keto amadwumade sonko a mokokodi wo honom na asase ani mu no yatete yesamenteme wase kakra ba ye bra na mo hyase yesa mu di dwuma no ewie kire afa ko sisai sane na mo hwehwe se mo nsa betumi aka dwumade no mo ba no wano no eyesa na koma mo na ai sa pepe ne koe okay na menteme wase no na firi he eyada na no ba pie mu ye wo bebe for Unity Garden na sa Unity Garden ehon na nkoko young boys omofro ghetto youth mo kapi omo ho na ho de ukọ no ma ehon na boys ene wi ni niam basabasa ye ho na moye na samuti mebi a say to kwa bisi ya ma one musician I feno Father Gaza oni na dafo binya tawatawa kaka na odisika wo no cool and temple is on open for traffic. Sompa FM.
etrase ena omo plan say sa ghetto dey say clear dey nyina etinyakopɔ de ne ye kɔkɔ clear ghetto dey nyina wo ho body na mo chechie mo ye dia ma basa nye e kubu dey nyina at the next line of action yeah say the street light back up bobo ho nyina na wa han so be ko echo hide enya dia ma boni bia wo bi enti na no mutimi the street light ni ade kwa wo ho yeah the street light kwa bo okay yeah structures no na ye dodo asai ana mudwiri gu ye sane na wo kasa ghetto ani ade wo honom no de meje de se mo mfa na ho goro so saa wala ni beki kata okani bima na me trasa anai no dwumadi amukodi ye no wode wani bu a structures dodo sai na mutimi dwiri gu ye sere na wo kasa ghettos wo ho no minim sanya den ya mo mfa na ho goro so se wo mo sore ho no na modwiri nioma ato agu dodo sai miniaba ko die ye ko se ko se obi niama by in pata bi amobo si ani kiosk bi a ye no se hono mu idea dia ma no to di mani bukra enye pata de bi a be se 4-5 bi bani aka ni ye bodie mu amu hide ene class abodie nyina ni be amu hide sa niama no by pata e di bu di e no so sa na sajumadi asronkun yi a enamudi yi ye honko a ana beso ana mo basan so ato aso bio bebi a sa owo ni course no ho pe na ko decide jumadi no by new sector se so mo de money be check for ontoko anyina bebi a sa get to wo nyina o me meti o so ma clear ho nyina se na enko fa sa ye fi na se ebi ma municipality abio. Okay. Na samia ye ya mudwiri gu ye ni ade yi. Ho no mo anuoma bi a mode ba ba ye. Ana ya dwira gu no ano no. Eno de ni na ye ni na number trasi. Asa break ye wo ye pe bi kwa dia ye says the lorry park. E o say mi won say the lorry park e be boa. Eti 24 bet trasi. Say ya clear ho na ho ada ho de. E be hwe ni a o ya sasira. Say ni obi die so na da o kwa na ya ban dia. And me propose a final park. Na obi baka se ase motena se atwen ya mana che sanse na no odwada ya testament me wasisi wo ma nyumtuni ba ko a wo fefe ba ofirimu wo honom saa enchai motena ho na enchai ye to won wase sande mana esisi wo kwe ha eti 24 so bu de mo na be si ho ama sane mano to aso se besi bio chase moji atum se mo akora matena se ache o de se sadi mi amika enyo bia place ye yes sadi SCC police for patrol right but onim saganta for yi ye time asem si ahomachi be se 5 am na SCC eti ahomba de so ba ye den ya ikola body che baby o medme ni ma bi ohun eti 24 so mo ni ada ho eti be ye se bi sa na eti bi na yara bubu shanti hono mo no a ana no mo ko bubu ya no so far e hono mo tumi aye ho bibi ana bubu shanti ye nya one developer bia odi ultra-modern design bia ba person dani ho multi-purpose commercial place ama oni eba be enter to PPP it ya set your committee on my via documentations no ne dia man na decide jumadi mu no ba brabai oh before early next year dia na side jumadi na start. Oh okay enti akwakwa ba ne seye no na wo ka ade atufo ana wo de kire se efiri na de kro no anamotuo no anso ha na mo mbakoso ato aso meboa eso ha e be to aso de police for nya so mania break MC na nia break obi bia nia break se sa de die ye manensi medium sa get to get to say that okay and America no and you need ye be announcement Sompa FM to get to best church be no o ma sabra na so te ye pokle ho nyina ye pese get to be wo be dia bi na chasa ye hwehwemu kakra ya ye kyerɛ sɛ
wokɔ to do nachi wono no a ɛhɔ nso geto ahodoɔ bi wɔ hɔ no no wada roma ma hunu na ɛhɔ nso ho hyehyɛ te sɛ also we for to do wada roma ai wakai ye ni betroli ahwe na sɛ munya hui ye nya hu okay na ana no mokɔ ya no mutimi kyekyere bia na also ana bra mokɔ ya no mokɔto wɔn mo twe ntampe wɔ hɔ mutumi kyekyere bi anasa ɛho nsɛm na te sɛ oh ye de na nipa bebe na omani agise ye kre sa ne mani wo ba ye nya se wo boy ti bia omukọ aboa ye kre sa ne mani nya wo no omukura no on pesa de be pa obi wo mo so twe ntampe ni bia na omuli de se ko aboa e ntampe boy si bia aboa e pa ma o cheche be bia area nya ne kleti wow it says here no Sarfo no my adwene sɛ bia ɛhɔ no wɔn bɛkɔ akɔbɔ mo sese wɔ baabi foforo mo de wɔn bɛkɔ baabi ana ɛho hyehyɛ no ɛno de nka mo de no ho na ni amafo efendum body say ya na ye pese de ye se ko pe be foforo amam da bi ye pe be mo bi okay na video ni mu no video bi apie mo nten so a yenya bie ye ho sɛ maame bi suwa na wo suminim wono mo dwiri ni bi guye ana ne board ana ne banchi bi sama me no su no oti owo tabo bi e wa bo ho tabo dance jari o se dey but here she say omo temris obito enuboni to sani ni mama sa gato boys na mo ho no mu enti ye de ne ye say yeni ba yeni honorable asabe member no hwe ko central ne nam eto no nim gato si nya bebi omo yes ani mento nya kire we ye clear ni clear ba ye clear we na osu e na o che se kwasigano ku nipa no ani ye ko se onu ba eni ye se onu no ba na esi ha no aha na osu no ye de bebre ye ba ye tie sompa na kwasigano de no de ma ankɔ ho wɔn o se kwasigano ni de no ewo kwan hu ena no so enye wona saa de ni to so okay ena se bi e ho no de otona de olole kwan hu eni get ho okay Matiasi engineer ma asemesi wo baby na nipa na koku nipa na se e fa so na nipa ni wuye not ya mafrum not ye kwa mafrum ko tani dan enye yi engineer sa geto anemu nsensem wei yakase yaka adaje babo ye kire se emabunu no ene mu dwiri aguo no ade ba che no makobo mo sesen wo baabi foforo ade afutuo na mo de be ma wo mo de nkyerɛkyerɛ ana mo de be ma wo mo a ebe ma saa de ebetimi atu ase kura san se we ya mo dwiri aguo yi wo kyena mbaba no mabɔ no wo baabi foforo kura ye ho nso ma sa start ye lede ifutu kaka me mane se Ghana eneni biaba sa geto sem no mu jai ye papa mo nyina ta omo wo kwa no mu no skare sto no o se ni dem no wa no ska wi no epie o ben mo wi a fine ko se o de nanu wi o bi no pie na ji so camp na mu no kapu na mu no ko ke ni wi ni ye fani se niema boni ni sa wo kwa group area na mu go be 1000 enye etimi le faso me advice ka be man say obia to the boss na obe sa die na me kasi me ka be so munye ba obe ya e ye get to dia ko so dem di na ye o wi roba na te kum di na ko fi okay engineer me no was say woni ye di nkomo nyame sure why pedasi musu damato yo I was yani na kasa ye engineer Richard wojija no wire works department kwawu west ehono na odini juma na yene no atwetwe nkomo no na se ne adwuma de won ma ye bi papa nya asem keto ama ene nyame adom so enioma atumi akoyi di ama hot bite kase bo ebre na so Ghana de mama Leicester compliment na da wormenti ne yete baabie yase wo nipa wo hono mo an watwiri wosen ma wosen pai fita ma nipa mpuma hwa wosen ma wankasa wo sere ya ni mo nyamram ma wo sere ya hunu se pampan ye di akire no eye kama wo kasa mo obi mfa nsan katana no enam wankasa wo pampan ye firi wo no mu banti wonya ya toothpaste ne brush ne bia ba bia wu enje ne wo kwa watch night
woko asɔre ana woko nhyiamudie bi no hwese wotwetwiri wo se no ankɔkasa ama jene ne nnuama bi ama mepiepie mfiri wanum na afi wo ho kwa akɔkyere wo ho akra ne kumase mo mfrɛ 0501 61 9588 0501 61 9588 na wone mpanyimfo ani enkomo Sompa chede ni 2025 abusuafo wadi anso ye ginam sa bela ba anyasem keto makora yesi akunafo ne bedidie enwisia ne nyanka maboro wa na obedidie se wone wodofo wone woba abusua ne nyina amaka abomu amochele no aya ka hunu se kunani maboro wa bi nso te ba bi a sabi mpredua sene na ebrɛpa na eno saa no na bible no bɛka wazasa wanya ama onua no wanya ama me enti Sompa yankro bata wodo nyina ɛyɛ wo kokumase 93.1 takwa 101.1 takwa de tachima nsonwa na nkranza anankran 106.5 ya foto ye won so se ɛwɔ Sarfo wei ekunafo didie enwisia didie enyanka didie na wo mo didi nso a yɛse ɛwɔ me ne ɛwɔ yɛn ense anya den ya wo de a benya no eba so asene wo mo de nanso kakra bi ade beba bia ne yɛse nhwa enti wo de ba ye begye sɛ ye mo entade empaboa tomatoes toilet rolls anasa chese samana edi dwade bibia nemu wada rumaya no ahye ne nso sɛ de ode beba no ya me ho nte memu na ho me han tom sɛ ne ba ya sɛ wa akora wo de ye ho na sɛ bi onye sɛ nwisia na nyanka na ade kwocha wo mo kora no a wa na be so wo body no anie mesra wa da sɛ ye sika wada ruma number ode be fa so nie 0598 559 802 0598 559 802 edino obeba ne yetara one media anasa Blessed Foster edino yetara one media anasa Blessed Foster eno ne ye number ebusuan betumi asende sika ede asiso enza tara one media anasa Blessed Foster ama me patro men sende ana ye dwuma ani bie ne won mo befra waka jo se ye Sompa chede enti sende ni sika number when ye dey adwuma 0598 559802 0598 559802 ana afi wo mo ne anwa no so de mkekan ye no na ba bia wo no emuwa wontumi mfa ma wadaro mafrɛ ye ye baba be fa ne kama na e de ama na da no so kunani mobro wan wisia ne nyanka wo mu didi a me wogidie wa rehyemu se twedi ampon enya de obema wukuruwa emu are de biara da ye gina we so na ya tan ye ho tew ye ba akase bonto so eba no kura hot bite kase ene nto aso no eno a na ye de wo so e de ama wo no na no ahye ne nso Sompa chede no se wo de ma ya ma honya ha hurry up na ye ne ntentem na bibia anye fine afei ye mfa nto aso ne ma wo Ghana man penny His Excellency John Dramani Mahama wono na kase wo kire se na enum ho abandada no a na man penny akufu adoda no wo mo kofa ade bi ba ya na ye frɛ no se Power Distribution Services PDS ya na nko mo ba beboa abaji ECG adwuma no aye abatoto ne ma na nso fofi antota na odwade ho abamo ena nam so ma PDS no no koso okobra wuo no obeso ahompafen ema obehia ne kwafiri kwamu a wantimi antena bio ma waje contract no e de free nsem eno na Ghana man penny His Excellency John Dramani Mahama wotu na numtu wo hu no che say PDS no ankasa no a wo baaye no na nkanya ne bone so wono wabehwa nkrata mu di wo hu no say ananka wo mu de agene mu fan e na eba nanso di pedi anim so wo mu epejepeja won edom si nkonkon no wo me na yes ani ma nyina. But let me also comment on what is possible if the public and private sector work together. I know that there was an attempt to involve private sector in power utility at the distribution level. And we all remember the example with PDS. PDS was not a bad thing. It is just that it was handled wrongly and many people had personal interest in PDS. And that's why it failed. But there's something to be said for injecting private sector efficiency into public utilities. And I gave an example before. Enclave Power buys bulk electricity from the power utilities and distributes it within the free zones enclave and has a 99% collection rate of bills. Enia yeti Ghana man penny His Excellency John Dramani Mahama no de same nyina ko to dwabra na
wokita apaso kafefe mu na wotwa ahoma mu ewo multi-purpose solar energy project bi ana waye ho adwuma ewo dawa industrial park ewo agoto ene awie ya eno de nsem wetu dwa wie pe eno de ka ho chese sa adwuma de ya wo mu de ebeboa pa ama 24-hour economy no atimi anya ntomba afra. This milestone brings together energy innovation and industry under one bold vision. Today's ceremony is not just about turning the soil to cut sod, it's about turning a page in how we power our growth, in how we build our industries, and how we secure our energy future. The Solar for Industries project, developed by Park Solar in partnership with Quam Investments, the International Finance Corporation, and with technical cooperation from the EPC contractors who are Chinese, marks a significant shift towards renewable industrial energy. This facility will produce clean, stable, and affordable electricity dedicated to Ghana's manufacturing and export zones. And this is the core of our 24-hour economy and industrial recovery program. Ghana man penny His Excellency John Dramani Mahama nenenieti. Na enese man penny ni abresa Ghana yebetimi afa ya tampa afira no. Ebinom nso mo man nyunu sika pa nya asamaketwa. Na Public Accounts Committee was saying dwumadi ase ensama wa pake go pono so pa magana fo wo mudi ho nkomo ne nyense nkuma na Public Accounts Committee tinase no Takrade Technical University empanimfo nso ba pono so esanse wo moto nsa frɛ wo mo enam sikasem bi a wonum so se entwa ye 70,000 Ghana cedis na no wonum se akwakodi wo mo staff fo no bi ho na enhwemu na be kire se Owura Bright Oduro adwuma no woye wo Takrade Technical University ho ewieye woje brese wo Canada akoto na disua so na wo kono nso wa ankokwa wo san so kura agi sika free sukuu num ene wo koe na nso okokoduru ya enko wo so wo betua no na wada ne kadebo enti se be ya wo betua kana ye bibie wo ho eno na nam so ahwehwemu no beda adwa na Public Accounts Committee maame o se asare nom efre wo moma wo betena ase ne wo de bubu adum ne adan ekwa wie ne rawuko wo mfre owura buadi o cheso watua 6,000 na mom de aka no se na otwemienu bia wo de 5,000 beba na meken no wo no ma hyese se wo woto kura na sika na kwakodia wo no monye na Yewura Samuel Atamils wo ranking member e wo committee ho na wo de yentie nsem a wo de tudwa. The issue started from 2020. Use immediately, they are usually invested. So in this year, in the year 2024, the students were not paying fees. That's why we couldn't get much for the needed investment. You said they were not paying fees? Yes, because of the nature of the student we get, they don't pay school fees in full. So we give them permission to pay it in installment. And it is when the school fees come in abundance that we have the surplus to invest for second semester. But once the money, they were not paying the fees, we couldn't get enough to invest. Hence the reduction in the investment income. Director, have you looked at your academic fees and other charges? That increased. Your cash and cash equivalents, your current assets also increased. Yes. Are you telling me they all came at the latter part of the year, such that the investment income for that specific year would have been lower? Or is it that they were not paying? It is possible it came at the end of the year. So investing them will not yield enough returns. But if you give the explanation you are giving. We are Hosam say Deputy Director of Finance, Ora Emmanuel Buadi, and a cockotine nimu, Wamudi in Socrano, Wamwa or Mamma or Manu. We ya na wono na etwe fa ne bo no na ewie na Yewura Samuel Atamils sande beto asobiu kire se the Public Accounts Committee wa hyese Cape Coast Technical University wono monso 130,000 60 days ni adwumafo no bi kura akatua nya de a wono monso atumi aka eno nso ba bi akɔhye bia na wo mo ntwemra. We recommend to management to recover the total and earned salaries of 130,575.20 Ghana cedis from the affected former employees and pay same into the Auditor General's recovery account at the Bank of Ghana, and the account number has been stated. Now, what you are telling us is different from the recommendation of the auditors. It means that no action has been taken on this recommendation. You are the finance director, right? Yes. I'm sure you have a PFM regulations on your desk. Yes, I do. Okay, and I hope you read it. Because look, the management letter you are going to write,
That was between you and the auditors. You didn't comply within 30 days. Who validated these people? Our staff, head of payroll and then the payroll staff. This is Cape Coast Technical University. Those people who validated these employees are going to pay the 130,575. I'm giving you 60 days to pay this amount. Now, failure to pay, I recommend that you face the Attorney General for prosecution. It's just that simple. Cape Coast, you are done. You are discharged. No. Anya takura denko Cape Coast nso wo mo de na wo busa asa na sa sika na eba ne sen na wo mutumi enya ya abra auditor sama so we de adwuma yefo na wo mu di agina mu ma wo na tworo no nso kura aka se ebinum agina mu ma yenyina Anano Jordan Rukasambi Akoso Ketu North Koponi mu Ehi police station and so ama and the Vota Regional Police Command no diaba sana nechine yadano police station one ma tutum na one ma tumu ananya se one ma tumu kura so mu miebiem na mom one ma hyase ya wo ye hwehwemu bi eno nti na mana kwakoba nsa na sa Rukasam no Akoso na no Jordan nyina enie abrantie bia wanya mfinhia no aduonu enum ne din ane Kofi Agbavito Ena wani wawura bia wanya mfinhia no aduasam ye no Julius Sabla enya kasakasa entokwa ni mu no ana ne wanya mfinhia na aduonu num no Kofi Agbavito no ekwotwe sekan de kwa wo Julius no ma ne frimu ya enti kwa ba no sa na ma posifo ye wo ehi police post wono mkokofa abrantia ne yesa da bi sane ye maburu ni ase bi abede na wo mo pa abrantia no wache no no se aposifo amomu ho anya hade besie no anoba ye den enti wo mkokire abrantia France Kofi Agbavito yi a yesusu wo se wono ne ku sa abrantia ya no wone ne ekun na ebra posifo kwokire no apɛ wo mehwa emrantia pa kenkyira wo mo mani nie kyese kromafo ni nyina ampo ne sa ana wo maba be gu police station wei adayi a aposifo nyi abrantia no wai France Kofi Agbavito no wo munyini mpie no mso nku ne bi enom se da bi akoba na sa no na mo de mra hyɛ nsɛm ayɛ niamɔ ho nsɛm tinyade a ye be makwan hey see ye kasai na se emoba ene mpentoa ne nioma achese maburu ne tubo police station ni mu no na ano ode wi akire se nioma pi TV e bo won mo se no glass na wo ho won mo se no ama a police fo hyan ya na si ho no so won mo se twaja asa de tumu a na ne nyina ano akwa ya hometesem ene chese nyambra sem ewie ye na brantie no a wo mo ache no no France Kofi Agbavito no a wono nti maburu ne babegu ho no wo mo kwotwe no free police wono mo san so eba bo no ka ho enti wo mo bo no sa na ma branche no ebusua wo ye mre enyo no akora nani eden ya wo patu yi aso wawu a enka wo mo kuna mramo no kora ema ne firimu na say ye kasa Chief Inspector Francis Gomado wono ye Voter Regional Police PRO wono nsɛmtwerɛfo akasa ɛtwerɛ sɛ ene ne kyene yada no wo mo de nhwehwɛmu mapa agu akwam ya wono mo ɛyɛ na sane mabunu no wo mo ne asi bia bere wo flamantamuo no na sɛ enwo akwakɔ nya sɛ police station wono wo mo tutum kakra na adwebrewo etumi ya adwuma eno nti na amana kwakoba no saa na asɛm no akasa de wo nya akyiri sanse wo nya wo bia ankyere no enti koze sa posifo be kyere nipa wo ho no police station no wonya mie ene wo mie ya ye bakwa bankasiem sanse ho nkrata afiri ho aba nkrata efiri Ghana mampani akache aba ya onimnyamfo Felix kwachi ofosu ne nsa ehya ase wono eya ban kasa mafo ana wakasa edi mampani wono na ekyere se enano ada oyene kase ya ebo oman no na enya asem kuma akora ene se Ghana ba pani a ona homegye mu maame kunadu Ajima Rollins mampani a ono nso sese ono nso wato aya no monse do a wodwedwe ne ho ewa Abraham Kukum Flight Lieutenant Jerry John Rollins ni chocho mucho ne doyere akwaka ne ho a Ghana fo nyina eti ne suo etempenten kwa ewo ho no eno ho nkrata ne se Ghana mampani se nyame ya adomu a busumi ye wo mu ne da ye etoso aduonu nwotwe eye fiada sabre no wo man ni nyina e ba ba ye maame kunadu Ajima Rollins aye na aye no ebekoso ewo Independence Square eho ene wo be hye so na wo to nsa e de afre wo bibia se ba bia wo hye ba bia wo bia no ubetimi ya babi na ye de ade yi aye nkaidum e de akire se no kure maame kunadu Ajima Rollins wo ba ye na wo de na brabo nyina ye ababo no wo man Ghana mu ni wi ase enso mo man na wo ja na brabo ne kra nyina e de to ho
edema emu nipa no etwa se oman ne nso ye bibi ede ye nkai dum ede hye na monyam eno nti se ne wato aya no wonse do a na nia empani ebetimi ayama ne se anya hwe kura no wo boa ye oman puntu eno nti oman no eboka ede asine yie ene abusua empani ne kan se de muadi ye ma wono mu ninko de aka ye mo ho ban na Pharmaceutical Manufacturers Association of Ghana wono mo se asama wo mo boso nya mo na edi nipa na se nipa nso na edi a ene ye fa wo mo nso na yetimi akwa akoso wo mpanchi na fe de wo mo adi no ya de ensa wura wo mo dodo mo kura ayi de nyanko ne yem no sanse kwaku na kai se de aduru yem na ye o de hye wafunu mo kura yetimi bo otoma upugu de ntia wo mo ka we ne se enura wo no mayo ne ye de bi akọ Senegal, Gambia, Guinea, Mali, Burkina Faso, Traore Krum, Niger, Nigeria ho sika nka ese wo no mutua na eja wo munya bisa so kra de kofa se ne kankan no no bi esa be frafra na foforo ma afoforo nso nya no no bi no saa adwuro no ko ye sika ama ene nti wo no mo ka e de akere mpanimfo se wo mo mfa wo mo nansim se de be ye na se sika no wo mbetimi agegeye ente saa de a ba bia keka kono je wo mo de wani breko gu aba so. He's also mentioned some few challenges, and I hope that we'll sit down with government, we'll sit down with the sector minister, and probably with our big people in Faxter House. We'll sit down with them and we'll discuss all these issues and see how best we can help him to move up both in horizontal and vertical investments. Yeah. And here we see a health committee chairman. Yeah, Pharmaceutical Manufacturers Association of Ghana. Wono etua wo manwo Dr. Matt Kett Lamane wonne kasa yi. Anamoto no shema pagwa kwa mo sane ye baya Presbyterian Hospital. Ya wo magana mu no wobetuma yensiesie mapana fei. Wapa empanyimfo ya wono mo abenti tru ni doctors and nurses ama wono mo ayetuma. Na Reverend Dr. Isaac Ofer appear. Wono ye general manager at the Presbyterian Hospital and wobo amane yi. Wo jerem se ne se wo hwemo pa no a doctors and nurses no edruma bi a aya na wono mo hia bi pa. Nanso so nam se wono mo hwie ayarosabia no sheni ntino na amana kwa bibi oho anam so ama wo ne municipal chief executive officer ene mrashe adwani a wono wopom ho no masase edi nkomo sane ye beye na yaresabia na betumi agena na so pa na abo ma yarehwedwumadi nso afa na tuma pefra yene honorable MP akasa honorable John Jack yene honorable MC so akasa ye pese o mo kan ye ho efe na ye behia ye nana so anka pese o mo kan ho na ye upgrade facility to a secondary level facility ye dru because ye all the doctors they are ye penny seat in secondary facility bia na wo cities nti ye qualify but tombre bia agese mpenfo bi tun se ye body ni susu so mo dwene nti ye hia mpenfo bia ebedi ye chi na ayaye nti eno ho adwuma na yeguso a ye ko nyama bioma ye madoma amanya mpese ni boni dewu ye free we say sick case fan time Dr. Adoma wa hanom na ye kabo mu ye say adwuma die no because say sick case fund no ye nya happy na obi hunu no say akwara bi yare no mo refer na ti sick case funds and ye na say parents na omo ye financially handicapped no more challenges no say ye refer mo manual we go into the sick case fund na ye yisika na dia support wo mo. I was over Reverend Dr. Isaac Ofer Piano no general manager Presbyterian Hospital ya no water man and what you know and ayam panyefo asanso de tudwa atwemu se nei se wo hwemu a wan mo hwa no mo kwan se wo mo ankasa beye wo mu nro na atumi aboa na ne obi ba yaresabia wa no mo a na doctor eka se won konkogye aduro mo prescribe aduro bi de mano a ne bo no enkonkogina soro. Yes, he produce drugs akasa. Inti eno nso na no me call Holland. Me ne Dr. Fred ye kodi hu dwuma. Ye wurewure mo kwa akire pa se ye benya machine. Ya dress kodo ma man hu donti. Inti ye mfa mpaebo se no no ba ebeti niama bi. Ye niama do ma enye kura. Ye pese ye compete with any other ye bi. Ye se ye 30 piece. Ye dikai no bi besua ye. Utie di ni a piece ye. Yes.
Enti no ho adwuma na ye ntine no ye copy petna doma na Erade ankasa ma wo grace bi so ba doma no ifi wakum be ye adwuma som doma manya medi 17 ko 18 years pharmacists for amebeto wo managers amebeto wo doctors amebeto wo ye adwuma yi wo ye mu bia no wo international level eye security Erade di nhire bi egukuro we so a se wo ba na wo som doma manya Erade shra next year nyamedom ye be hye geriatric nursing bi nsi Ghana hadda nurse fo a ehwe mberwa ne nkokora the whole Ghana ye ni bi doma yen ye be the first. I was your way Reverend Dr. Isaac Ofer Apiano General Manager Presbyterian Hospital ye wadoma afi ye de ani kiremu ewo ensanfufuro mu na wansanfufuro mu no na krata akese tenten ni bi edi free asye ya ehwe nsase ene yefuma gudie ensam so na abai wona kire se na enu ho na maame sofa yakufu kane temuafo pani ewo man Ghana mu wode na no tumbi na wo kire se sese be yanka abramdwuma emfa bra kwan so no yentwa ba nhwe ano obi a de na no atumbi a wo ka na ono de wo ka de atoso se ebe yanka yenhwe na amnamdwuma nyina wo man Ghana mu no yentwa ba nhwe ano ebre bi ansa sane ebe ya yebetimi de yensiesie na ne wase yeye ne yedebo yensu a yensase ene yenkwa ebre tuo ne yedebo ho ban ne mpo wozo le ya no a ena no wona se mu ate no asese ene ma nyina sese wo man Ghana mu no atimi repele ne ho kama wade ba ye we proposal ye wade kwama ahwe ya ehwe of esase ene fuma gudie ensam so ekodu ye pe ene mpani se o dabi we die ye nya ne sa sanse efuma gudie no ye wono mu a etu ni kwan papa so large scale fo no bie no a wo mutu ni kwan papa so ni nyina ye normal ya etibi fam saa na enam so saa no a enam so mo man no nso nya sika e de free wono mo ho e me ye de bo man ni sika sem nyina ho bra eno nti saa de tabono to all forms of mining so e wo man Ghana mu a na kamia ye say yanum cake no a ye betimi anya na atwatwa de ama mamanfo no kakra na ja wo mabo nsuo de agusuo no eno e na ye atwa de ahyede mu no e ba na se e be hadwene pa pani a woni amansan de nkita ho e ye pa kwasi scandal wono na de nsem anya betu ja no che se maame sofa yakufu ne nsem a wo ka no nyina no se me mbraduasa eye nanso se ne wo ka de akwasi no wono ye ne saa emu aman no wosono kwakurokwa amanyoku NPP wono mabobo ano na abusua medura na presidential election committee edema amanyoku no wo mutitire ni kane be kwa mra hye bedwane ora Joseph Osewusu na wode asem bia ba betudwa echese se de mpanin ka se ntakra aboa no ne ntakra ne ma woye kese ne mom ntakra bo ne de nka fani ankwatre kwa no wono mu ana eye kuoma na enam bibinti yeyi wo mo de ana ye twe wo mo sensan ye na sese ya frɛ wo mo asan ba party num no wo mo se wo mo dodo no ema ekuo no ekoso a enyini de nanso se wo mo nkratasem wo mo anya ntoto ye anwe adekyan ba wo mo kwa akoto no saafo no ntimi ntubi na de nti a yewra Joseph Osewusu Joe Wise wo kyerɛkyerɛ sansem yi mu no woni yansa ntwerɛfo wonya adagye tutu ne sere ne abasa kyerɛ wo. You lose your membership when you contest against a party's candidate or you campaign for a candidate other than the party's candidate. It's automatic. So the party's amnesty was specific that anybody who has disparate proceedings or punishment hanging on his or her head is being granted general amnesty, except those who have forfeited their membership. And then specifically said, if you forfeited your membership, then apply to them. Generally, my view has been that if you forfeit your membership today, you can rejoin where a beginner. But until 3 years have elapsed, you do not qualify to compete for anything. Yewra Joseph Osewusu Joe Wise kane be kwa mra hye bedwani wono na kasa ye de ntia aba na ebinu mu ntimi ntobie ye ko awutu senya east abato mpeso so NPP amanyoko ni dim na NPP executive ye wo no so ensentro din komo a kyerese na ne kyerɛ ya wo mno se bedwani Yewra Felix na akoyo wapanyipa no wonfa krata emra
na wonfa chaw pakasie pa de mu odan entato na enkonfa ma mrasebe dwani dada maame Mavis ha wakum sensanza maame no ensem wa wakagu no so nyame anim ni wagu nanimu ase papa na rekura nya interior minister ana baka saye eba kire se nya no kura se ne convoy ade se echaza maame ha wakum se kura po de nuoma ko bom ko atake no a enka maame anaso owura yi nsem wo beka na monte so no na nka no oden pa na so nti MPP executive se wa utu senya se wo mo de nya de ombetena se akasa nsem no asebe dwani pa akasa twantro na wotu mfutro gu nkrofo ni seya ane na no oden ebeti ni nso so na gbedisa akums na afọ na body guy o akobo bitu ewo bi unani ya no enya no kre nti yes sesa police for ento nsam fa no wa bla no kre na ade bi na ensem bi o ma omutumi embisam na ncheche bi o no famra no owie so a onfa chopa fa maka so man no fa chopa fa kama na police akums ene sen chofu edi commande ya ka acha ne se wa police for ento nsam fa no mo investigation ona akasa so on pacho so one pacho a nurse of action no the batwa no so kapum de wa ye asem amini din egu ma amini hu fi egu party hu fi egu baby development ona baby sa akum sina ye waka so insan tro for waka so asem ni puntu do bebre egu baby na puntu do no mu akashefo ema entro na NDC for no fire e de ko election 2024 no ene mom na ti je nkofo eti e waka so I was aware NPP executive sa one more to Senya East about one person so woman and you could see ye. And I know, and GTEC for Cow, Ghana Tertiary Education Commission. One cow more far about Poliwano, and yet one more bronco for Ghana, papa, a normal. Now, what should I say? Near air cross or our Mayimu, sir, Sukusu, who do be a Ghana has a ya, or no Swadia. Who say doctorate degree, no the amount, my amount show. Sanse bebre no a e de akwa akosisisim sa na eno na wo mugusu a wo twa ba no ehwe nkrofo sa no eno nam so e ma school ba ko ekoka no a your friend say Swiss Management Center University e ho krampo e na nipa bebre e wo Ghana ha se a wo mo kire se o ma kwa akwaji doctorate degrees a ho do bebre nanso GTEC fo achrochro e de akwa akwa ma nkrofo bebre se wo bi e de doctorate degree at the front CV mu every Swiss Management Center University ewo ho a ma wa mo nyintum san say enye papa eno na nam so amamra mranim ni e friend say Martin Pebu wa chiro petition tintin e de akoma GTEC for say sa de na woni aye no woni hweyi na sa woni ahweyi a e be hadwene pa wo say wo hwe ni a ekọ no a be yes 2018 no 2012 de be 2018 no na sa abra no wo mama National Accreditation Board no ema Swissifoɔ yi tumi krata say wo nya Ghana fo na nso metimi abie wo nkrabata ne bi o Ghana ha aye adwuma sa amanonefo no mama nkrofo degree ahodo bebre ema ne wo nya adwuma ne ye ya na GTEC fo ba ye ya Professor Jinapo beda anu oh one from aba na ebronkrofo pa doctorate degrees amanfo agegene de ebi a doctor of finance, doctor of management, and afa doctor of business administration any ahodo bebre ya amanfo age na nso wo ba ye wose ni nyina red pen wo de sense mutin tontan se wo kwaji bia hwebuada eno na Martin Pebu kire se sa petition yi wo cho de akoma GTEC for sa de na woni aye no wo mon san kroma chi sense penise san kwafa ye nchiri na wo mon fa sa recognition no a e wo so wo de ma Swiss Management Center University baby a ayi papa ya wo mo se wo engineer wo mfa ne de ne nto me koka doctor na ahwe ya na GTEC for abefa me kana sigbe ahwe ya na GTEC for afa me ntime nka no womo ansi womo form recognition ne ma womanimanim ya anya sa nipa afamu ene National Accreditation Board tumi a womo de ama womo a GTEC for abaje sa tumi de afiri womo sem no ebe ha dwene pa afe abusuya yenwura drafo titru wono mu a omuamiafo nso a ba bia kan ne wo se ne wo tudu wani be ba ahoso no na waduru dome ne wa ba be fa wo online drivers wo mo na aso ase kasa na association anasa nkabo muko no wo mutitina ne otua wo no ma no Euro August Mensa no wo chese sesei ase wo mo de commission bi no mabeba na so sa commission no won de hu se enye sustainable enyina fa akon ni nyina ye sade ebia na petrol bo spare parts bo sade si hurihuri sa atwere ne nti emma de empanimfo pese wo mo yo no entimi nyina enti wo de wo no mo ma wo mo na awotwe se na awotwe ni si
no wo munyante hwe benimfo abo mimfi tadukwa say tie bia mampani John Mahama wombema na so ate. Established in 2013, the percentage commission charged per trip was between 8 to 10%. Subsequently, the percentage kept increasing, and currently, ladies and gentlemen, just after the 2024 general election, specifically on the 6th of January, the percentage went up to 30%. Imagine receiving a request to go and pick a passenger from a distance of time 17 minutes from where the driver is located to pick a passenger to a destination of 5 minutes. Only for the app or platform owners, Uber, Bolt, or Yango should charge 15 cedis. And out of these 15 cedis, ladies and gentlemen, out of these 15 cedis, because we use their platform, 30% is being deducted from these 15 cedis. Eno Association of Online Drivers, one more chairman, Urageste Mensa ne kasa ye. Na one more etwika na nkasa. Online drivers no, wamonso do akonsem to so. Yeah, mpacho mi din di kweku. Me online driver. Ubetimi atwi a drive the whole day. Usika no, wo de bo akoma app company. 30% commission. Very very harsh. Inti stress aban emremu. Ti say boat kra ampo de yenka. Boat timi drivers sa ema odi bibia be so a friend driver score. Chese wunya request na say yesi nipa no okokuma se kra. Chinchina wo say okofa no. Because o cancel pay you be block you. Just say my prisoners e wo yanka say krom just because ejuma enni oman munti. The online companies ne no anu ode especially Uber. Utumi fanipa, uko fanipa 1 minute na commission obe take scan won. Eso. Ma ukoro ko fo bi 7 12 minutes tin dia o ma ne kitikite. Both inso ni commission 30%. Ube wie no wa ejuma, what to fuel film. Umetuomu commission abe unse na woni hwi ewo unsem ya amayem bebre yebre eni a woti ye online drivers no wankasa oti hu a yeyi wa ibone na wo mo kire se adwuma na wo mo yo no sabi wo mo de ye ema mpanimfo adeda da wo ma no wo no atoto ma wo mo yusu no na mom mpanimfo a wo ka bi ebem no wo mo mra won sra ba mu wo mo mra won sra ba mu na hwehwe mo bi nso ba beto jose na yi Ghana for do no wase ne yesi bia je online drivers no atomu no enya sam keto makura we Ghana for oha edisi wono mo a emu ba so ha mu nchemu ade wotwe baako wo mu nyina kire se eyade a eye papa na eno so kura no tena mu a enya afi na obi di ne ho mfifire ba betwitwiri wo esa bi obi ba bebo watoro bi agu so chese kwankonsa ne nsekura wodo bekoso na obi kwa kwatena mu akodi aduane yi bi agu so ama ho abekere obi ani enti online de eno a ane se wo fa phone chese abafo no aba boa Ghana abafo na mo man ne konanim na sanhwemu awodo ye koso Accra Kumasi Tamale ana feita kwade ana one mo hwe ye hwehwemu a Ghana for do no ade o mo chese one masenase ye chese eje ababoa wo mayi ama o man ne konkan na so bi mo so chese druma bia na ha twene sanse wo hwemu a sa online drivers yi ebi mu so adane wo mo sabio akronfrofo amamafo amagedonfo a chese duro numra na wo fa no ane na kofie ko wunu no na wo kwa ne se wode wo ko no kwa kwaji hu sika nyina na anam so ma yensam trofo komonte so ana Ghana fo ko di nkomo bisa wo msa anyam bia sa hwehwemu yi a apie montin so yi won mo chene sei online transport no safer than one case over repair e wa bon e say driver na o use car no company no e drive wo mo app no so no o mo woni details at least the Ghana card and certain information is there so do mo na e betumi attrack no wo car sometime ago say me no ma yera wo car mo me hu up to now but say online cab na mebuku at least na kamenya driver no ndin ene ne phone number me the friend na say wo pe transport akọ baby now cost station ekofa car no ho a we save number 1 what dey ira ubehu am say station cars your best and no drivers are more experience and was car no I was your natural sir and no Ghana for binom womo so adwen kire ne yekotie ya womo so age atomu pa e trose eje eno de ba na ba boa sansa wo hwe cars ye load wo stations ni ade no a ebi kro no ma wade kem wanya de wonsa eka bi sane empani aka no brode ohwe obeboa awode
nanso se wapomden betimi agina yi a na de ho akwakodom medimafo eba center sansa ye kan nyina no wona da woroma enom de mpomden no ede mayen ma menkyere wade ketewa bi obi oho a ne fa sei ya na adwojo enwudwe ya de no agina boso mepacho ko medimafo eba center Dr. Time da so na so ye na mekanfo de ma we wono kro ye yi no ene ye fe ne se Dr. Edujemfi no wono na no a wadoma nkoma wo bi obi asoma no na wade hahama ede asayade no woso ne daye e kire ne hahama ne nyina se ne yete ene wo ka bo mu kama ene ode aye duro no wo wie ye pe ene wo so ye wo mie bia ye kese na manfo mra ho no wonfa time ento bia ya de so se ne be ya manfo nyina benya apomden enu nti na se ye fe ne Dr. Time da so no gise ne wawuo ana ne o hye mo kire fridge mu wono nko a ena ne ba ya so ye ya yentime hwe no obi aka bia diabetes wo so a tie me ha ode ewum o prostate wo ha na wo hunu nka no hypertension kidney failure yade bi wo ha waje ya kentenwa agi asesedwa waje makonwa bi kura ka ho no wote so wo widiem mesrawo fa kodan medimafo eba center typhoid malaria no otu ase kura afa wode ne ya wo mesi obi awade be semfie nsia awo ma yenti asane se bosumi mienu ntam sa awo ama yegu awade no sa de ne yempe bia tie bio wo breko a medimafo eba center na so ye wo ho uduru ho a bosumi ba akopɛ obenya yafunu ni bi dia wo ba emfa ho se oye hwan be ma wa ye krawa ana wo ba ye ka odai bra ho mumienu nyina mo bra ne ye maduru na mo so mo nkwo bibia be fine wo won kran ha poku ase mayira ena kuma senso ebu akwa gogo woni aban suku no ho no ene di animhwe ne numbers ne yetiawa 0244 774 282 0244 774 282 ena 0500 727215 0500 727215 na oni yen abo enkomo nyame ya adom na sa okoji apomde ne ba se ekimu a mepacho aduane ya wudie no eye aduane ben se enye Jos kenke ni bi na wudi a ya abusafia ha no akoyie pa Jos odawromenti sedia wa amanfo anim saa sanse kenke no umia so se ya asa akoda foforo ne namro mu no ekoyie pa ena eyese moto de kama emu oduru 3 cedis pe tie ni ye ebi a wo junction so otondo no ansa na bekwa akoto aburo edi nsu agu hu nansa ne nan de akonika akoyam ebre wo mpa ansa kura na oya be foto edi asiwa mera no so ade achi so na edi be na ansa no aka no se doko eburu aha ne kura be san de atoso that is saying ebi that is saying 15 da saying ni bie no na 25 da saying no eno bie je sa ode entwoma ekwa ho nyina wi ansa na ade asija so uwi a eja kura wo be to nkran ha nyi jaketwa ansa no asan betwi that is saying ho ebre wo mpa eno nti na Jos bread and pastries wose sa bre we nyina we ye firi ho ade aketwa bi na obeye chumaku ye wo hyeto chewo chenam fa wonkuru maka ho fa kosi junction so na fe wo pan no ana basket no a odi kenke ne gumu si ho no fa basket ne nko akita na bra dome commercial bank na chi ho no a betu dokono ne ekọ na fa kosi junction so ye de ma atufo nsa no ba ko 3 Ghana cedis cedi no kokọ ne me nsa pe ene ye de ma wo na wo dokono a ye de ma o 3 cedis no a me nkase koba apu na nso timi 10 cedis kura ma ne ye eya Josofo na ye ne sa no 3 cedis yo ena baabi a ye dokro na nkasa no mepesa wodi wani kwahwe ho na ehunu se ne ye hotie ntina ma kire akira kwan no commercial bank na chi hwa bia na wonso wo ye wo ye program bia behia dokro a mepacho wo so frɛ yen baabi a wo bia na wo ntimi ma ye de bebrɛw na baabi atumi aye fine ye numbers no eye 0256 068 832 0256 068 832 na oni yen abonkomo won se ye share afiase January 1 ena o share ase wo tususu sanse bronye eba sane ebe ya one wo ma wabusuafo obia baji wani kama na waka mo browafo no se da bi dia mesro fa so fa misima pewai sompa che de no eno ne ye de aba no na efri sompa 93.1 eno ye headquarters na e wa santimantam mu no ena fe 101.1 watakwa 106.1 watachimai 90.7 enkranza 98.9 ewo sunyane sanso ena ye wan kran ha 106.5 FM Accra ni nyina mu no Tera 1 TV ena Sompa TV enso ka hono bie no ene Sompa ye stations ni nyina na yakabo mu ne yese bronye ebia wu di 10 series odi anya hwe se 1 cedi kura no a yitu ma mobroni bi na wodi na se de ba nanimu a
ensira no why mu fafafo se ne beja beka no no na bibia atumi aye fine eno nti udidi ne no ya no akai mobrowani why eno ne ye de sompa akyede no aba no odi age numbers no bia na wo pese oye momo ede faso a network bia awo so no eya aye bra sa number me de ma wi so 0598 559802 tie bio 0598 559802 edia ebeba no eye Terra One Media anase Blessed Foster ni mienu nyina bi ba eye nea twatum na bibia anya fine na emom tie we no eye mobrowafo nko a na eye sa de we dia ma wontie akunafo awisia nyanka wo no Sompa station ba bia wo a wonim bia ne bia na so wontoma wo atade wo mpaboa bia eho twa eho ye kama bia na kɔ na enko ubetimi asiesie ho kama na de akoja eno ano no yebodi hada wase na sede ba Sarfo ya nimu a wo mo so de nhira no e de amawo na emom sha ne nso se Sompa ha ene ye ne adwumayefo wo bia ni ho a wo befrɛ wo aka se oh sa number we na fa bi fa so e ma ye ne yemfa ma da bi numbers no eye ba ko pɛ eye 0598 559 802 0598 559 802 obi fufuro bia de number bia afrɛ wo a ka chen say Sompa fo se me ma prosifo nchew eno ano no Sompa kyede no eye afa de ka ho de mfamoa abusua wodwene wo da ache ho a say tie bia wo ma no obehwe ama wo manya baabi papa bi agina na wutira yeye na wawo ma no na wawo ba ka ho wadi mfinsia no nkono ede kwa kosi dunan baabi amaboboi ohobia mame musa se sa HPV mpane no de wo bi wo sukum ni health centers ahodo no oba no wo bi wonwo ya baabia pomuden hwemu bia wo no wonatiko so wonkonko wo we nya fe na wode wo card bia beko okwaye wo ma free na ni nyina ye se ye bebo wo mo ho ban ede free awode mo kokora mo ho enti se wo pese da achi bi no oba no wo bema wonso anije beba wafono mu dia ene entantem man nkonko wo bi se de be na ebesiesie no eba na sanso ahempon ene ye wura na hemfie hyananso na we ya mekan no cervical cancer no nti ene ye wo mfinhia nkono ekosi dunan wonwo obi ama wonkonko wo ene se wo ye nkwan abomu na odi agro soma nkwada no a wono matio se onga no ene ye mama nsa no boafo eno nso ne ma nkwan ne ye de abomu no ene ma esofo ma na asase adwa ene nti wonya kwa de woka ne se woto onga na nso nchichemu wom wo ye nkontomire abomu no ewo onga wo se wo de pitin wo eno ne friend se onga classic no eno achi wo am ye jollof uhia onga stew na se Davi wo betoto tilapia no se de be na ebe yakono obi twam achirichiri kura wo de ehu hwan be ba beto de a ene uhia onga tremesk no no ne be boawo eno sei garlic wom jene wom ena akaduro ka ho na abochi ototo chinchinka no ne de ye frɛ no a ne se uhia onga beef no fe no season na aboa mamunso na ye de eno achi de aka bia wa cha bomu ende ye hyeto na woyo uhia onga shrimps no eno ne papa no enti na de bia ye ka se onga mama serpent hand enne boa ma mensa no ma yete na yete ne yie wode aya ne saa abusua yesefo a nyame ampata onga no ye de fa chinchinka no ho a wanhwe abawe awe na ba na ka ho ni nyina ye bra wanom time heba mixture Dr. Tafiri Jedru no make say aseta wo baabia wonum ato wuntimi ne di wohunamu ye oya adura eso no no na wanom a malaria na atuo no echechi no eno ne wo bambofo anwumire me kanfo de mawo ema na trogu so wo mo fa ne sebrato enti bema ema wo mo no mu nyawo onso bistimmune na watimi agina wo na so apa wana watimi aye adwuma ama sika ba fie anwumire FD age atomo se ye no no mo time ne ye TIME ana ahoma no 0244 417 669 Dr. Tafiri Jedru no ewo ba bi eto nro bia anwumire wo mo kan ye ho ene ye be kase na ma ye na ye ho ani te ba akopemra ye ba ye de aka beto awo
Hey, middle. Edrano pa wutimi to boase. Echichi o. Do. Na so ni se me the Yas toothpaste and then the brush and the chichi mesima mi nyahomka. Senti na ye bokoi. Na me all-time favorite. Yas herbal toothpaste and then the brush. Abua me ama say menu nso a enyunu anasa de ehia. Me se mfimfem me biem. Na wo hwese me se aye fita sesrechi ahoma. Na et brightens. Yas whitening toothpaste and then the brush and then me do shimisi. Enti na wo se efe. Na Yas total care gel toothpaste and then the brush ni de. Ebo wo se ho ban. Demu ni nyina. Ema wo numu ye sham. Oh yes. Enukratrodo. Yas herbal, Yas whitening, and the Yas total care gel toothpaste, and then the brush. Ebusian chamfa. Sawo peduduo 2 e won kan ha. For Leicester Ghana Limited. And was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited. And the Yas toothpaste mo ahodo. And then the brush abedwaso abeboy. Midimafo. Pokwase Maira Accra. Midimafo. Pokwase Maira Accra. Midimafo herbal clinic aba Accra. Ani o wontie. Passengers egumi kai mu. Ehwa na dodo na ekro. Ene sa Accra ne potem yedemu. Ani yedemu ampa. The say de edutwam Atlantic International University, America memu. Abo Dr. Adujamfi Babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said de ayaresa no aye more. Oh, missing minim wife ye kopa wo. 1 year 1 cedi. Nyin be to mu ansa na yeties ka no. Nso mi connection na encheda nkoye na esakakra. Ti say wa page mu amahodiam bam. Connection ne mu de we. Abo wo di ba de kra. Wa ba do kra wo di ba de kra ye ka. Stroke nso de wo fa no small. Chese agidi wo wuo ne de asie no. Yare bia etatia e wo Dr. Tamda so endi so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumasi say owo agogo opposite government school no. Ena nkra hanso obepiem e wo pokuase mayira kwan no so. Free doctor 0244774282 and 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. Obiari hia emwasron kubia epemani ni opepa aye de change onga mama sano boafo FDA agi edwadie yin krato yaso Sompa achedie 2025 yabo yaba Bible say nyame sompa pa ne say obi konwo nyanka ene ewisia mobo enuti na sompa 93.1 Kumase Sompa 106.1 Techiman 90.7 Enkransa 101.1 Takwa 98.9 Sunyane ana Sompa 106.5 Accra yakabom se bronyen yebema enisia ene ekranfo edidi na yenko ayetini age se wo beboa yen enti se ya anwa emmo tin tomatoes ntade mpaboa ye bia wahedada wonsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de ya che amano ayeye monfa meboa yen ne yafa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yafa ye ho hyem na propose prepa oboadu ponkom yenyankopon obeyiye wiye sompa achede ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi se yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meeting mu biem 0598559802 edin waso yetara 1 media anasa Blessed Foster branya bosome ne bebodwa trada na de amode dom ye no ye de ama ekunafo yi mu amu ye bi afie twem no emu adanse de de mu amu nim sompa achede 2025 yabo yaba TV Emma Aketiapa. No kwasam pa ne se osompa no ehwo akatuapa no se odwane ko se botom kura no a ye de betoa wo esan se wasomsompa ye to akase no eso ye kopie mu e wo Brekum West na eho e na bankra tipani a ogina ma de hye eho no e yonimnyamfo Collins Asomwa Collins Asoma wo kasa no wo che se
Wamanfo won potam ho no dodo na edwadie no a eno am ye ho adwuma pa ene wokọ ahaban mu no ba ne ode beba bia no wo bi papa na ode akwa akogu se ne ebe ya obenya sika kakra de aguni botom na woka che obia so obia ankra koma emfanto no yam 24-hour economy edwakese no a empani ehhehye no Doma Western so when the Benya Modia. So, you are actually going and a buying shares, young share Sarfo, the market in the business. I mean, your market no, and yet as a Sibia price, say, would you see where Bia, little bit me a bigger, Bia, little bit me a coho, Blubiano, or home power, we say, the men are non aging como, the name empty aging como, the name paying for a cuckoo, my old Brooklyn West aging como, and I had with this F5 Abusia we Brekum West abahen krati pani onimyan for Collins asoma na we kura no ene wo che say baby a abayan hyehye se wo monfa 24-hour economy dwakase ni nsi no wo chechire mu se de kire bra na ye bo apro campaign no na ya na ye kapa ne 24-hour economy marketer bi dijuma ama bra no biara dijuma bi ye di economic activities no be peja ewo district bi e mu wakana enti ye ko ya disuane adikire mu no mo chechire ye no mo bibiri kwaya market no be faso a e be boa ye bi se ne se enye market bia kwa marketer ye bisia enoma hihye no ye mama ni ye assembly ketwa to say Brekum West police poster ye hese ye sabe kabi ha market ne krakra mu no ana wode to aso eno wa che say we contractor no wa behwe site ho ba bi on behwe aye adwuma ni nyina wa behwe ho mene wo ka say ya wo ha mu nchichemu aduonunu enum 25% of sika wo mo de ba be project no ya tu ya mandada market no never find the money Muhammad be commissioning the same day from share 50 and da ye tiwa ye na ye be share no di market na omo mayen up to 18 months so ni je can say any money of ye ko hwe sika dia be e money e common fan na what no 25% of sika dia do be ya market na di and me ba ye no common fan first quarter ba me calculate 25% to second quarter but calculate to 25% at all. The next quarter is the third one about no calculate them at 25% in the at all. Into contractor, I did not give them on here the Bosome do that is all handle at the Mayan. Maybe did not. Yenya handle say Kim at the Mayan near the Dijuma, or the young for Collins Asoma and a Casa ye. I know that Japi as of Akoyeti, our honey a friend a pump tea. Way, I am someone a free Brekum West at the Abyssia. Yenye tin kotombra nyina beka ho se wo mu wie nkwa de afa abusua yenkwa ma no ne na medu wura US abrochima mu ho na eba wo makoba di a mekire asan akoba di no secretary da wo ma no sendify na pani yese anhweye airport a adupretuo makoma be se aduanan bi de anhwe a wo mu ba twam kura gu no ama aduprentu bio adwumayefo a wo ho nso so mbefa hi o obi asemo say na we no Federal Aviation Administration fa wo mo na ekasai na faafo no na ebe che say wo mo ehwese entitesuo bi ebeba enti edachena ye bosome da etoso nso fiada wo no mo hwe ani mu say airport be say aduanan ya maboso no wo no ebetimi atetetete wo mo first ne so kura na no wo mo hyase o ha mu nchemu nan ewia na nka wo mapagam de konnum na ayere so amemene da na aduru nsia enti kwasia da ekro no nka aduru ha mu nchemu du se wo mutime eyo ne saade a ene enema betime asesa nanso ankɔ ne sa na wo mo eya webe a ene satie bia ebegu na eno na wo mo kyese si akura no adwumayefo be se opepem ba ko ne akire pon nan wo mo yi adwuma abra akatua kura wo mo nsantumi nka bie ebinum so kura ya hyase ba force wo mo nko leave no mo ne ehwo ade nanso ni nyina mu no empanimfo atoto ne masade beye na enema betimi agina ente saa na wo mo twam de a ene edupre be se empem miensa ahenum ene empem nan de ebeka garage a entimi ntu abusia waso ne agina na ya den sam nyina asiesa fe no fe de no da to ha na nsam wade ba ye no de je makoche no bi ayese
Volta Regional Police Command no adiabasa a police post no ayadia se one more atum. Ghana man penny His Excellency John Dramani Mahama say PDS ya eba my Ghana mu no na nkanya ne bone so na emom wonu medi agire no na ye ne bone. Takoradi Technical University and a Cape Coast Technical University Public Accounts Committee say 70,000 Ghana cedis and if we do okono wo momfa mpemra. Sanso na Reverend Dr. Isaac Ofrapia ya wano ye general manager Dema Presbyterian Hospital ya no awodoma anso diaba wase won mashase yesisi na wo hia doctors and nurses nso. Ensam no na hodo bebre e kan we no mo ho ena nuanom baasa ye tena ase e wo bra na Leicester Company Limited wo mo aso yasene ade o toothpaste ni toothbrush no ade abeso yasene na bibia atumi aye fine free no no mpa mu ye aje wa kwade ya hyase na mema kantina ngam so bo ni chidom no midimafo ba santa so kan ho bie Dr. Tamida so what the time to yeso kama afi just bread and pastries one mo so ade just hot kenki ade abeta ya chi so mpa ache de no ye gusu che eno nti fa de abeka ho ne nkwache ne December na bibia anya fine wa breko a promise do for ade onga abeta ya chi na bibia atumi aye fine no na time heba mixture na time mixture no enso bo ye chidom na emom Ghana Health Services say oba na onya 9 years edikosi 14 years wo ye oba no wonya ngo papilloma mpane ne bia aye amane nko wobi na cervical cancer ye mfansia no kwan Hajia special local foods na government Facebook comment kakra ya eba aye no ye mfanso so tew na ye nso de Derek Ayete wasi good evening watch abusuafo ni nyina say Gabita Hiru wasi dabi hashtag we de minye hu bida to wasi bibia be fine comment sa di free pillar 2 wasi Dr. Baumia de wono ane best MPP for wasi mo hwe na mo nya ne kama pa mfama no ena Dr. Baumia ba nab na say na kwa ma boaten no wadi frabli kuma central wono de say glorious birthday enkoma Norbert Edu Buama of First Atlantic okay mate we would ba no pa no ya kan awie Kofi Ajman black man was say wo hwe live our pig farm na enshira no enya ye dia pa KK Edifrika so American town Kenke house our ehwa was say God of Hawa Kumsin has spoken. Oh, he has exposed now koyo ne de ya odi aba eno no mayu Boating was say good evening watching you live our tema and check us kuma bre champion was bre champion there wono a na be boa ma MPP agi tumi no Hajia special local foods gina numbers no 0246 359 921 0246 359 921 aduane bi a wo pa bie no ebi wo ho ko na won so kwaje wo de sisi a akosia aje wa kwade boating ni medin mene obrempon na kwaku ampoma ena afi triple A mine ejapi apam dada ye corner third service mango de atenase